Alright, yɛma kwaba ɛmfa Emra GH Live Studio aha. GH Live. Sɛ wohwɛ me na ɔnya subscribe ya. Bɛsɛ sɛ wobɛ subscribe wie a wobɛbɔ notification bell no so na wapiki all. Piki wode wie a share video no na onua nso ɛnya bi na ɔnhwɛ na bibia nso ɛnyɛ kama. De saa ana ɔyɛ abɛboa ama krɔbea Kumasi Asante Kotoko nso nsɛm no ɛno nso atimi akɔ akyire. Na ɛnɛ Kotoko ɛyɛ ɔmo last training session. Na training session no na ɛsɛ w'ani ɛsɛ sɛ meka kyerɛw nti na meka ɛnso ɛde akyerɛw no wahu sɛ neɛ ɛnneɛma ɛnso ɛtimi ɛkɔɔyɛ ɛnso ɛwɔ training grounds. Na ɛnɛ 26 players ana ɛtimi ɛde ɔmo ani kyerɛ training grounds a ɔmo ɛbɛyɛ training ɛde ma krɔbea Kumasi Asante Kotoko. Na train on bɛyɛ no, there are some players bi wɔ hɔ a ɔmo yɛ out of the game. Ɔmo ntimi nsi akan ɛmfa mma krɔbea Kumasi Asante Kotoko so ɔmo edin ɛnka team no ho. Ɛnso ne team ɛhyehyɛ yɛde nyinaa ɛnso ɛte ɛpɛrɛ mo hu deɛ teɛ ɛnso ɛwɔ hɔ. Na training a krɔbea Kumasi Asante Kotoko team no ɛyɛ no, ɔmo prepare ɔmo self in 2 games. Ɔmo ɛbɔ Lagos City wie a na over the midweek no ɔmo nso ɛne 11 Wonders and so abo. And as is it second 11 Wise, yes, 11 Wise and so abo MTN FA Cup. I know any encomotion yet here, yet in and so at the air bell, our has a bibia and so a bay fefe and so at the amaunia. Na and the players are or it me a buyer. Mo ebe train Marco to Kono Marco 26 players in the buyer. 6 players enter me full training session and 20 players did full training. And so our honomano a boa krɔbea Kumasi Asante Kotoko mom game a ɔmo nso ɛbɛbɔ no ɔmo ebetimi abɔ yie pa. Between a bonny pa. Na and the trainer course no or share how we can na players no and so at the A trainer. But they can't catch yourself Baba will score a lot of goals. Yes, in team menu will also score a lot of goals. Ohwɛ de wa coach Prosper na Togum ɛhyehyɛ players no na ɔhwɛ sɛ ɔmo bɛyɛ ama nneɛma nso akɔ kama nso ɛwɔ krɔbea Kumasi Asante Kotoko team no mu dia bibia ɛkyerɛ sɛ na say midfield no nso ɛbɛyɛ adwuma. The midfielders of krɔbea Kumasi Asante Kotoko ɔmo ɛbɛyɛ adwuma no kama nso ɛde ama krɔbea Kumasi Asante Kotoko sɛ ɛbɛyɛ a bibia nso bɛyɛ kama ɛde ama team no nti nhyehyɛ egu so a ɛkɔ so yie ɛde ɛma krɔbea Kumasi Asante Kotoko team na players no nso ɛsiesie wɔn ahead of that 2 games a ɛno nso ɛda wɔn anim no ti bibia nso ɛkama ɛwɔ krɔbea Kumasi Asante Kotoko ɛna yima no lentry training nso training grounds no na ɛyɛ super. All the players nso training no na ɛyɛ super. ɛna players a wɔn ɛtimi ba Kotoko training grounds Felix Asare na no goalkeeper your friend Mohamed Kamara now also training grounds. Fatau Seidu Benjamin Chung now also our training grounds. Now oko players na mo we goalkeepers ma before goalkeepers na ende almost our training grounds. Henry Kwame Ansu na Michael Sifa training. Samba Ndongani Onel na ene also training grounds. Joseph Ablo na also training grounds. Daniel Adran Ajeti, Patrick Asidu, Lord Amwa, Justice Nkunkuble na also training grounds. Sanso ena Abrantia Jeffrey Baba Yaya also eba training at the Emma Krɔbea Kumasi Asante Kotoko. Andrews in team menu training. Michael T. Jamana train the Kotoko. Saka Dauda so training. Akwasi Asante so etimi training at the Emma Krɔbea Kumasi Asante Kotoko. Wisdom Basi Fernando training and also about training grounds. Elvis J. Bafo and so about training. Peter Amidu Aqua
Emmanuel Entry, Samson Eduku, Isaac Minta, Kwame Poku, Albert Amwa. The players are Omo Etimi Elanchi himself, and so our Krobio Kumasi and Teko training so 26 players, and then Omo Ewo training grounds are emu 6 anya full training and farmer kotoko. Now ma anya full training no. Eya abranti a the din de Akwasi Asante wanye full training. Albert Amwa anye full training. Peter Amidu Akwa enso anye full training. Enso ewo Krobio Kumasi Asante Kotoko omo training grounds. Goalkeeper friend Mohammed Kamara anye full training. Ana goalkeeper ni din Eddie Chum Benjamin enso entimi anye train amfa Makrobio Kumasi Asante. And that player is goalkeeper ni din enso Eddie Wisdom Basi Fernando Ogabuachi ono nso entimi anye train amfa Makrobio Kumasi Asante. And training course no coach Dr. Prosper Natogum actually grandi bibiri and they are ready for gamer and also Ebakosu Yankupon Yaduma Asante. But they can't catch you say and training course so our Dako Judge and Bibia just say Coach Prosper Natogum actually Krano acquire or move faso or more ebinya more goals and so Eddie Amakrobio Kumasi Asante Kodokutin to a team. That's all bah. What I have for you and say you should prepare yourself very, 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 very well. I know this man can. Na meboa. Prepare yourself very well. Na ewo training no mye yi no. Yenhwe na emrantia omo enso eko game no. Yemfa mo so possible lineup and as a squad. Squad Akrobio Kumasi Asante Kotoko. Edi eko game ni. Goalkeeper ni din Edi Frederick Asari. Eko game ni bi. Ana goalkeeper ni din Edi Fatal Seidu. Only 2 goalkeepers are Krobio Kumasi Asante Kotoko Edi Omoko. Mohammed Kamara suspended in the game no. Ono so entimi enkobi. Henry Kwame Ansu ekobi. Michael Sifa ekobi. Samba Unel, Joseph Abro, Adran Ajete Daniel. Ana player ni din Edi Patrick Asiedu. Lord Amwa enso ebeko training ni ebeko game ni bi enso ewo honom na oba infinfin hona Justice Blay ntimi nkobi because Justice Blay enka match day squad all because or cast suspension eno ene die mede ebro Baba Yaya ekobi Andrews inti menu eko Chei Dramana is out ono so ewo card enso ono so nkobi Saka Dauda beko Abrantia ni din Edi Kwasi Asante ontimi enkobi wepra onye fully fit. Wisdom Basi Fernando is not fully fit. Onkobi. Emmanuel Entry will be part of the players. Elvis Chei Bafo, Isaac Minta, Samson Eduku, Kwame Poku. Omo any players are. We know say omo eko na omo akɔhwɛ na aboa. Amakrobio Kumasi Asante Kotoko team no. And so I commenti squad Kotoko Eddie Konimam sense subim. Frederick Asare, Fatal Seidu, Henry Kwame Ansu, Michael Sifa, Samba Unel, Joseph Ablo, Daniel Adron Ajete, Patrick Asiedu, Lord Amwa, Sanso Ena, Baba Yaya, Andrews Intim Menu, Saka Dauda, Emmanuel Entry, Elvis Chei Bafo, Samuel Tenedu, Isaac Minta, Samson Eduku, Kwame Poku. Players are omo eko game ni bi ana mede ama won enso ewonom na kotoko possible lineup kotoko omo possible lineup mede ebrew. But before somebody kotoko possible lineup mede ebrew so nyan subscribe ya meso so be subscribe to the channel. Subscribe to the channel ni wia na obo notification bells no apeke all anytime I do video betum bia you be the first person on sabeka na onya video ni bi enso ahwe na ene video training course so last and I say
the players a wɔgyina mu asi akan de ama Kotoko, the 11th possible players. So 11 players are wɔbɛgyina possible first lineup anaasɛ possible lineup ɛbɛkɔ akɔgyina mu ama Club Kumasi Asante Kotoko. Goalkeeper ne din de Frederick Asare obi in the goal post. Possible sɛ Asare obi in the goal post. Asare da pole ne mu a number 2 no ɛbɛkɔ de ama Adran Achete, because this week Lord Amwa ntumi nyɛ full training saa nti possible sɛ Daniel Adran Achete start game no nso ɛwɔ soro. Mfimfini hɔ no center back no ɛbɛtumi ayɛ Michael Sifa ɛne aberante a ne din ɛde Joseph Ablo. Na wokɔ mfimfini hɔ no Baba Yaya, Andrews Ntim Manu ɛna aberante a ne din nso ɛde Samuel Tenedu, because a player a friend Blay ɛwɔ cast suspension a ɔno nso ntumi nyinam nsi akan ma Club Kumasi Asante Kotoko. Nyɛ kɔ anim hɔ na Saka Dauda, Elvis J Bafo ana go player ne din nso ɛde Kwame Poku ɔmo ana ɛbɛgyina mu asi akan de ama Kotoko. So possible lineup ana mede ama mesan so esi so biem. Frederick Asare, Daniel Achete, Michael Sifa ana player ne din de Joseph Ablo. Mfimfini hɔ Patrick mfimfini hɔ ana mede ma wo no player ne din de Baba Yaya, Andrews Ntim Manu ana aberante a ne din de Samuel Tenedu nso ɛbɛgyina mu. Anim hɔ akɔyɛ Saka Dauda, Elvis J Bafo ɛna aberante a ne din de Kwame Poku. These are the players possibly they will start for Club Kumasi Asante Kotoko. So ɛne nkɔmɔ a ɛno ɛwɔ hɔ a mede ma. So when you subscribe here, subscribe to the channel, share video no, and so my GH Live Studio man Kizito, and so na echina me the how prepare Club Kumasi Asante Kotoko. And a man day me the nyina and so at the bebon how Kotoko team no players na prepare or moment me ambo be how na train or so economy ade me the nyina and so at every ahwefo ene yetifo na musu hu hawa enema enso esitie Kotoko enso etim nti training na de ekoso a bibia enso akona wie ya Club Kumasi Asante Kotoko team no aye ready say omo ene Legon Cities enso ebechi ayam so enso ewo honoma match day 23 our Ghana Premier League no over the weekend. And so so Saturday Hato Folk ebo Sunday Club Kumasi Asante Kotoko. Medin at the number coming gracious GH Live Studio. Meda say when you bre na share your videos. Anytime I do video to be an so and so Eddie ama Yankopon show na onye wakoma so ade nyina mfamo so nya bre ehwe videos.